Wie alishima mama mu nyina ha ade ache ba ku biem ade ache ne se de che nura dedi kan emphasize na motwedi ampon kwa me agya boss ro ba asase totrobo nsu onyankopon oto nsu obo awia bo hu ba hamba no ba anom oduma boy da so tiase ketrama da bodwo mu gedi mu frisa na otwedi ampon kokroko na dumara kwa asedanka ye nananom nsamanfo ne abosom ni ehum ni aham so maduma boy abo ho ban sunsu mu so omobo echidom otafu fidi sum ne nhyehyɛ onam anadwo da suo mu de ba wie adekye mu no nananom adawuruma no mbambo pa ya omode boy ho ban ti otamfu na ntima ne yesu nkunim da edo nyankopon ase de di kan nana Kesse TV na wo hwei o hwe mo nana Kesse TV so nana o ya de Kesse kronkron Tano komfor na me mo hye yi ene wukuada edo nyankopon ase ade ache biem enu da me mama so te se meka aware ho abakosem kakra te de baby me de ma mo no na eniema NCP ensina kwai ade che bia ni mu nsem ade ache ne ema so sesa na aware asemu a da bia ye ka we tutu abasa eni asre binam ha eni binam ha enka ne teto no nananom ede odo etena asasi so na asetena otena ye no onam abusua kuo bim ena de bo ombra na abusua bia ni mu nhyehyeye abusua bia ni mu apam na abusua bia ne sabia mu sabia nyaado ekwaya ofaso enante wo na brabom enyinara enti ya wakona yo bretuo e waduana ya woyoko ene enton a akeka nyina na de kai ye do nyankopon ase na nanom de nton no ya abusua kuo bia wo ne hyehyeye ene na kwaya odinam na esanse enkane na odo emapa wo ntino abusua bia eye ba akon ye ka abusua ye ba akon a abusua bi te sese bi yoko nani se mitu kwaya ko aha ene empo techimaya me kopekuo nani fie ne makokotena ekuo na fu fie wai na ye de meko adua na fie wai na ye de meko ye ko nso a mekoto adua na abusua panyini no a obeje me feso ohumi se me yohoho ohumi se me ye ono ne de hye kronkron ena maba na osome ma ne ye fe na hoho bi mpofiri ba bi ba ohunu nsonsun a edae no ntem afiri se abusua ni nyina eyade ba akọ sa nam sa akwa no sunti no na so obi okọ nani a wo hye wonua enti okọ nani nwale okọ nani bretuni nwale bretuni oyokuni nwale oyokuni aduanani nwale aduanani se ento na aka ni nyina sa na etie pepepe efiri se ohia no a onim se wo hye wonua okọ ba bi a oyehwe de busua no akope enti so okọ wale sa oyokuni a bla wo ye oyokuni a lese sabia mu sebe nyaado wafa ono ankasa ne de hye ni nua ana ne ba ana ne busua ana ne moja na eduru se ablante ni siso na ohia oba ana oba ndu de pagin fie so a kafra na abusua panyin no sebe ablante ne hu se waso awade ana okohunu oba bia na ne gye ho na mpo enka ne dodo no a nananom ne kosere oba eme ye de hye wale na nsa na ebe kosere oba no ekom hwehwe ne emem ye nyina eti krokrom ehu de wum bia si enti krokrom bi mususu a ne se oba no wo mefare se pankro no ha na be ma no wo mefare se techimaya ye pankro no ha abusua panyin no ana panyin wo mu no obekọ techiman na oba akro no a ye kopani akobisa na se ne yakobisa na se ne yakosi me ye ko ne me kokopet eko nani na mene na kudin sa wo so ne de asem ni nyina de abọ no na ono so ednani atofom esanse ba bi kro a wo mu tie no me ko bo ko nani nso a wo ye me nuanti no so bletu ni bi ne yakọ wale na bletu fo na wo ho no yakọ wale mu no abusuani ni mabusuani mu dada na nsu ni nyina achi no ombesa kum ye hunu se ampa se de omhunu wo mani so no eye sa na eye sa pepepe abusuani nya abusua omo ya akromfo asefo omo ya dwamanfo asefo omo ya wudifo asefo omo ya konkonsafo asefo omo nya sebe mimfo ti enhwemu ni nyina ba wie
na ekodo ne mpempen so a esan se eye ebre ene ya ye de kasenti no enkane no yagye atuma yi bibia mo hwemo wie no na nka oba no bibia yi okay se wo ko wale no obukwa kodo wase afuo na wahye apam na wasom se de fata se de be ya odehye no so no osum onserum ti ehono me nkom bebre fi se de be ya ebre ne brenti no na yebetima ko ne yetima kana se de se fata enti no yebesa ho na gu kakra ti awade agye ni mu no yekowie ne se yakoye hwehwemu ahunu ya broni ebeka no potokasam no investigation akohwe bibia mu hunu se oba no ampa efiofo no omo se fata se yei akonafo no yewale omo omo so akonafo no so a omo ye bema no se bretufo no so a omo so beba pankro no ha na omo so abebo enton wa ha so na omo so aguragura ma abusa se bema no enya bia no otesai onye bema opentokwa onye sebisa nomfo onye bema ompebre onye bema nani nso ade na mpofie no ofirimu no omo se fata se de oba no ba abusuani mu a omo wa akoma papa omo betima age oba le feso amayi atimato ayi a ohaw ni nkonua bi ama se afanu nyina hu wo ho ampa yes yaka bibia bom amayi eto ayi na empanimfo bu bebi empanimfo se o pefie bi mokobom abusua e na akomu awade enti se okọ wale oba no e de abusua no abeka mo abusua ho maye baako sa na akọ wale bema nso a bema no so de oba na abusua nso aye baako empapa mu bi anim tina mpanimfo se o pefie bi mu akobom abusua e na akomu aware ti enu achi no ye bobo kokoko no wura obi fia obo kokoko ago osebla ti kokoko no obo wie na abo wie na kyese ama akwai ama oba fie nim saable no ye hwe oba na yehuna yenim se oba ma asomasi ho efise ona obetu itrinsa okohunu animu kafra so hu nti kokoko bonimu no saable ni nyina na ehwehwemu ni niam bi so ese ekoso emfumso wie bi wo ho a yehwe na esiesi sabre ni nyina no afanu ni nyina oba ne be ma na busua ye che oba ne trase ya kirew o kwa wade o nya ne na oba ekọ wale a sebe manho oba ekọ wale a mama be se miensa na nan na afro no wati ase enti sabre no oba no oyo obabunu ya onkansuo da be ma mfa ne da enti oba ne ye kire trase na wofo no akire na dwade nya dwade ne dwade o ye wa dwade a sese oba odwale ya kire na dwade ansa na obedwale no ebinie metimu kitwa bi kenye me kwai no enso pese bi hunu bi kase ade ne dwade oba ansa na obedwale no na no be kire kwai obefa so a sebe se ne huafu a ne moto mu a obeyi ne be kire kwai obefa so ode anka atwade otwa ode bedwutwa motoam ode bedwutwa na sinim na ha mu nchenchen se de be ya sebe mu sebe nyaado enkane ne ma bi ntime ma no ho ne ma bi ntime nto no okunu sintudua awo na wadiem ti adwade no eyensem bebre ne hore de me ye be ma nti be ma nka oba ho asem bebre nti de meka nyina menim semo ne be ya adwom betimase ya kire wadwade ekwaya be fa so ano nsere betena kwaya be fa so obe sebe ukunu yamfumso bi mpa wonti metena bonti meguna ni ase se de nene na amafo ye no onu okunu asem na onu okunu da nyina obebona yonko amane obeba beda na dwa akira mansa nini ho ti ebe kirew kwaya fa so abekasa kwaya mfata mfumso bi dia ba empo betuba siesie ansana mfumso bi ba awo ba la wade mu a obema busua so ate no na niema bi akwakiri efrise emperimfo se aboantatia saade to ni bomu a ono na yie to oba no abehwe se obisisi na wade empo no oba no ni okunanya no na sempo ye frem doko de oba no brand ho ase sha adom na se na empo onye ebemu ma no ho fi se okọ ne yamane hu se obai utotua isi be mabo
na oba otontrowa no nto atuduro oba to suruwisa wo no ntontuo ya mo hunu to oba ne kwa wade nyina ya me ne hunu se esuna brechire ena sunu wodwae oba wo te se de ne a wo ne bema enye peda ya de saa ne ma ne afutuo nyina hya na dwenem obuo mapa kasa de ahobrase kyerɛ aduane saa bla ne ya kyerɛ ne ma dada o nanso obekwa wade no ye be kyerɛ nnuane ye ene oba bi okura ka so mfa akatoanye nkwaya onim kwaye fa so de akatoanye nkwaye ni nyina be kyerɛw nnuane ahodo abunabunu nkwaye abenkwaye nkatekwaye ha ya kyerɛw ni nyina panyini ebetimi ede sebe momone ba akopɛ momone sini sei enam nka ho ode be ya aduane na abedie no wo betini hwa na abetene de wo be sankwae pa akyɛ utipa wo sampa udi nkwandewa pa ni nyina entete kyerɛ oba no ti oba na ekɔ no bibia dana kwam unya no homfom so de one okuna busua ni nyina kabom nti se be ma no mpo ya de betia oba no a be ma na busua no ene be ko e de ama oba no e de na efesi ati asie be ma no so no okwa wade no ya me ne hu se oba ba ho enu nti na oba ofra ntoma ofra epofa efisi oba na nanom pese ma be ma ne hu se oba wote se de na adwene nte se be ma na adwene mu nyedu omutimi ye niema bi ne hale so abra wa adwene ho nti niema bibire ho a oso be man obesi abotre na wakon watum na wa mena asem no enu nti na be ma bia owade bi hye ne minum ha e fa oni ukoku ti obi ho a be ma bi wa ne de so pa obo se fua na ha unu ma de kro ebi mu se e fa no Adam apple obese na Adam wudi aduaba no ifutima no na wudi aduaba no emra Nyankopon team no na hye na ha na etwi ne mena se enu nti na ma be ma ayi na be hye be ma ha no ti e fa no Adam apple ye fa no ukoku enti ukoku no e kire se asem bi ho anu ayede wa meni bi enu nti na we hye o mena se no ti oba ni sa de ni bi wati asie ti we nyina na be ma no so na nanu maturu dada wo edine ma kire si abotre wo kono yesa nyina ho oba afutuo pa edi tu oba fo pa kese ba ko ni oba e unu okunu ko a ase ho de enko ntokwa to oba onu okunu nko enkase mi kunu ne me beda na me mpere oba na okunu nko enkase mi kunu na ko mebufu abasa be ma na eba no ho se me mpere ma ne na oba na okunu enko ma oba na enkase ma shetrizer ana ma shedika oba bi ada odadeja obo naked sebe eye bibi ena be hunu won ho a na ye sebe na mose ye ahwene pato samotimase ti oba okunu kɔ no ho a nya afi na obe wuro ne dress abe wuro ne nika ense de ye na na mafo ya bai da bi wa kyerɛ sɛ open the gate ekwai no obi da hɔ tem bia be ma ne pɛ no otimi ba enti sɛ oba be ma oye be ma dia na be ma ne bufu sɛ de ni a na otu nani na ne yere ne da hɔ yi na opunu tuo yi na sɛbe ahwene eguso a enumpo be ma nani boso a etimi ma edi awale sɛm no bonsema Nyankopon bonsema ye nananom to oba na dagya mu kura na onu okuna ko na oda ho no naked de oda ho ne ahwene eguna sene mu no ba ma huna afa abufu ho nyina no na ateko na afi ne ho niema ha se sore na sore wiesu a mo ahwe ade besi no eya asem sebe enya sisu wiesu a case die abufu na aba abufu no ko ene oba asem kakra bi onu okunu nya kasakasa kakra bi anya asem ebi kro na okunu bo atwede tutututu be ma bi kra yire na gira nsa no ne nada ensem bebiri na eni ho na awale ni mu no be ma no so ye na sede sefata be ma nim sesebe oba o na hweba oye dwumaden na obakoma na ye sede sefata oba no so ble no ho asehye adom na se sempotaku ena be ma no ebenyade ama oba no a ofa fikira banchenie bodie ni kwanzisuanie kontomre ni domonie domonkwa
etim de yankwai domo nkwai mantosi na kom se frem domo nkwai ohun nye ne na bema oyi sika ma oba sika obeyi ama oba no se mfa se 1 million obeyi a na da sika na nso no oba no de bema ne minimu kabo eni ho oba emi nua ma futu am de mamba akone se wonu kunu eti na se ne de bia na ye sabe eskafa akese akura no eduru mebi mpo a ne mebi tuma yire won so ti se wokunu se sabe wanya sika gina ma na kapre bampo no benya me pa chaw pi mi nua ba manage na fa yeso aduane wiemfo aduane na muni wate mem obi hu wantwo mo wate mem ton wa wade mo obi wate ewiase de yi obi fie ye no ese obi so fie na we nyina achi no obuo mapa ena wo ho bema ene ne yire nkoda enkoka na yire ho asem mfa nkyere ne yonko bema da bema wo yi so oba no oba wura dem ade abehunu saye papa saye bone se ko yie se anko yie se foto ho se foto ni ho se ko wie sei be pa chawo eye wo bema wo hintasem e kama sem mema pi ya jimi ataba ono oba akoda no oba we wo ya oba we mi ko hunu sei na ne honti se wonye oba afro pa mi ko to mu oh wa ke kan kwase asem poto no de go ba no ho fi na nanom amfasa ade na ntete yi ba ma nya onya fo ba no oba obi de hie no agbaworo no ho nyina adagya e de ama wo wa anwene de ebesie so okukuno so okoye ne dai no aworo no ho na mina no akoda mpaso so ye wudini se wo ye saman so ye dua abaworo no ho ama wo nti oba o sacrifice de ma wo na se ba ma no oba akodem ade bia be hu no oba no ho bia se ye toilet kura na wo no ho a ense se omo obi tie kawanu tu muate omo obite na akodi hu nkomo na akogu oba na nim ase na oba na te na so se ho a ebetuma nya osade afre nsu abodua I swear my God sempara me ka kire o mema bebre jimi ofo oba na okan oba no nsem oba we onye tisei ena otisei ena yade ena afro ena pampan ena de mema bebre ejimi sem nko a wanya ntete ya ntete wo fie ya me na futuo wanya panyini bi ankasa nkyere no wanhuru nante wanhuru na debo wanhuru ne bose ene mpotima ye na sede se fatasa so ti futuo be ka kire no be ma ho no ba akoda na ade abehunu odi koguna ni ma se no ba na te na o se ho na friendship bodua ana wo no ho ede ade bone ne ba so secret ne menka be ka ma de bi di bone na o yade a be ka asema kire wo ebe nyaw ebe kum ifri se onya do ba to dem na aworo no ho a ete se makam ho ntam eyansidie eya pam kase ti apam no ade a wo ne bia no oso ka utrim awade bebre egu nyina eye ento ho a mema pi to ma ho ene ma bi so nsam fu a ebi musu die ama ware eno ko keme ya oh o ma ebe ware ahanum o ma bi gu awade e kwapem na nsa pepe na wade na gu na nka besi dai na bema okowale oba okofo oba no oba ni buade one ne twempra o wa hobrase o wodo o kakasade unya wale ni wie se kim hona bo se yes twunwa ba e fe na sare hona bo so loko we je mini anoma e de pa na mamotesa obe kasa an bema no opem foforo no oyem sei o wale mi wie sei e ma akoma ko betesa na nya no kre se dodo no atesa oba no bema de ka watimi nsa se kraw ana sabe ujimi ho kakra na ne onya ko keme ko sensankrata wo court dia ene waton okra ma oba no oba nya hu se bema ko keme ko sensankrata afe na asma ba afe na obai ya kasesem bema ka ba ko no ka du nwotwe ta mo pe ene ogro no ho ma no da on kai tete atempo na blabo no wo mu na man fasa antete me ka aware abakosem history na me dia kire ati asie bema owo kwai so otimi wale du
me nua no ma so am kan enya mu de e fa be di matem e fa be kasa nana ka bususem e fa so be dwene se me tu futuro agu me nua no mema ani so obi nkoye bone enye sa na tie men ka se be ma bi nko wale mienu ana me ensa ana adu ne mo mpesa mcho se sesia enye haram enye tabu enye chiwade how zani se haram musio chiwade no enye chiwade why me nua ba e ma bu mfumi why ye suade ye kirade enkane no ye nananom adwuma pa a ye ekua ba ma timi wale miensa enam se wo ye ba ma ye tete wo fie na ma no so ye ma ye tete wo mu fie kasa kire won tu won funti no e ma miensa te dai ba ko o mu didi bom etimi dwale bom entokwa sida enso ne obi be ka kire se kuratwe etese na ntwibini animu ye wese ase e pacha bata boni bi kura betu ba bon efu boni ya na ya men kaso bi nko wale mi na mi ensa wo na mum enye haram Ghana ha escafon pim eska papa multi-millionaires ya escafon sika omo wono obeto wale ma be se 300 bobi akohoma amobi adwuma ye se le ma pim kro no be wo obeto hwe obi amabia akọ university ni bibia wie de obetu kwa do be na adwuma pa be ye obetima boa ma na basamu bebre ahode aka adwembone ni adwemfinti obaba kwa agena boso for better for worse na wanyina achi no wonsa ma be ma na kasade otete be ma no mema bebre skafo bebre obaba akunti adwendwene no hawbi amoma wu konsedo minuanum skafo pa mintu obi afoso onko wale o na mam Ghana minuanum skafo pa mu woska ti se kasbe nom ne na sefo ne wo mu a poku transport nom nkrofo line nom me ka sa line no penifo Canada Japan nom ne obi asebe ukota wo so no wabra abo papa bi otimi bia adwuma kura hwe dom sa nkrofo no so wale ba ko nyankopon kura bebisa asema me ka obeka se me ka bususem nua ma bufu me ka asema kire wo ma ye hia aduduru ma ya bebre yenya be ma ne nwale ye sika kura nya bi ne de to aduane di yenya adwuma mpo ne aye fa de awerehwo ene edi bre ene botutu bla fa de komani bre so fu be gina puppet so a samfu ne nkwase asem no gina puppet so preachi oba kama no gina prizer no botutu no oba adwaman oba kama ne mprafo mienu ne mprafo miensa ne sofo no obisa se eye den no oba no komo otutu no den na sa obla no okowura mu sofo yi watuma bo ho mpa ya bisa na wo ya de Kesse kronkron Tano na menem kasa yi bitumira bi kiresie hwe e ba ya bebre ye bo adwaman enye o madwene ohia awerehwo ekom ene boafo a woni enti ode ho akobo ayonko boni bi na ode ho akowura mu wa anya ne sa aduane onya bi ni onya ba bi mpo na ade sa wonya ba bi ada ya sa afoi na nka Ghana skafoi ma wale wo mo na mamu madwuma ye na mo hwe wo mo ena ka musika ni bi asa wo mo a ka oba na busua no so ka iska kakra bebe bi mama ena mo so abla ba akoso wenti na mi si botaye dia ma wo no ma ba ko for better for worse o se dia ben dia bayi no agene de na boso be ma no so obayi o ma ni buo o ka ba ko no ka duo no because of wakosen sankrata sheje sika fopa wo sika yo betuma wale ma be se be 50 100 ama skani bia ka sa ma ya na busua ma busua no bia yeye ka Ghana nyele se busua bi mu ho a wo hia duduru wo mo no obaba kupa gina boso ka se bia wa ha ono nko ane dia efie be se ahanu ni nyina ya obaba ko ne dia one ne ma private cars se dia ko ne abani ono nko abra ko babia enya private car ba kokura trem obabia enya ne fie obabia e wona adwuma ye obabia manya babia gina de wo ko school de wo ye adwuma de wo tu kwa papa bi tu kwa papa bia abusia enka fie je yi ke fie be ye
na so na ma bro ene pesami nkumnya ene akosi broni hyehyɛ fon tantaya egua brochi mema ye de beto ebibire mu nti eba ne sai na ma no gua bontere na bla bone ne ebo hia na sofo abegina no oprichi na sofo kro ya wo oprichi di ba ya tamu e ka seven sam fon e de agu ma no hu fi no wa ntimi anwuram emisem se obayi nua ba e de benti na wo sa situation bi emisa no dokwan so na mpo ebi asofo no wo emmoa bi kura nkode beboa no na nso ni sika na waje no ena ma kesesem afoforope pesami nkumnya atirimodin ahanta ni dwane akesesem nti opeso no nkoye ye ne abo kukuruba so force machine na ebe nti collections kakra ohia ni sika kakra no obesa age de piso so fo ntimi ni oba na obo tutu no ntimi ntrase misalo edi na do wura mu edi na ohia na mpese wasere ne mpa ibom no amuamu ohunam mpa odi aboa no de onima no so obegina puppet so no odi o matem Ghana suffer over 90% nyina mo na mo say heaven wo heaven bi ani ba bia heaven no nyina asasi so because ma kire asama ado na ye o man eno Nyankopon sisi asotwe wo the heaven wo a me ni anoma suffer 90% nyina mu nyina be ko bonsam gem if you say e kwaya mo nam so kura pichi fa no etie Nyankopon mra mu obi abla bo bomba ebo ba ko bielu pe na mo de preach na mo de ya asori mo ntimi nkom freni pa no emisa no de nti okọ sa situation nim de nti okọ wura adwama nim de nti okọ wura asabe kronum krono nye obi nkasa krono yewu na emom kasofo nim misa ni pa no e de benti na baya fefefe waye hu sei de nti na baya fefefe ene osoro gina na mema we befawo na we befawo wotima frɛ omo bisa won sister bi ba ha oba ha fefefe ontimi hwere nim mienu sabi obo besi bra tutu bla na obo oba bi sa wa ha asema me no ka be mfie be nsia ni 6 years yekoya bi sama no gusi bi hwe nsuo mu hwa hwem e bla obo ma me dwuma die se na adie atuna na mpa chon ai no nti na mbae adai na me hiamboa se me nya nipa edom mema ati mame wadawroma na se de wo ho fesiti de lanka o momodan lanka wadawroma unhwe na ma be ma bi nso mo se hu nana enam kwai sei ene de ko wie sei ama nyame kura nya adoma o ko ses nyina ya nko ko prison akodem be se bosome nwotwe sister ne ka na reho sem na bakosem a obaya na busuafo so mpo apenanim ne ahwe on number basa one na mo a fofia nto ata ne dwana ba mo o de akopie gato ti e ma na twemu no no nam ena sabi omuso twemu no ne ne twetwempra o hwe ne ma bi a ekono ano ekoko wia no de beba na se sabi mu sabi nya ado a adwaman ena obebo oba no ediri ko wura mu oba no odina ko wura mu da ko wura sa ablenim to dinu ko wura sa ablenim no ebi a kire ne obotutu bra osinana se si a menya mejai nanso ba bi a ne ma bi akwakodro ni ntino mejai a enye yie nana mi ntimi nya ye wo nemum se menya ba ma bi a obetuma boa me no ma setra papa na sebe odima tra ne nche keke na da bi a ba ma no mpo o ma no just 10 sidia obejai sa abla no bo wosia cheme awose acheme wosi wonya bema mpo ya mpo de ne betra ne dedem na de bia bema no ebe man 10 cedi a obeja tutu bra ne bo nam se mame nyame ne hene wate nananu madawroma me chia ne kwa bi ma ne fa so na me wieye me de mre kekeke ene asikire enemo enam de yes la kama no ene me kas ma kiro sister no wa wale awumamu enan nipa so wa wale no ene be ma nananu madawroma na brabo akoyie e de ama no e ba bebre bra bi o mo botutu bra ne kwa mo nam so nyina no enya o madwene enya tension so be yes abla no nanso obuafo no han buafo ni ba bia
otunani a nsa okwanko obema opempem osensai oye bibia nyeye abrabona tete apansam ento obebo tutu bla na wo abegina wasabe yesofo na so preach di tietia no a wo sofo no wo sori ya wunya eska preach di no nipa dodo say na dis kana bo wo what is sama ko gwaburuchiri e obaso tie ko school papa oyire no mu didi no mpeche o da mountain house papem o ka bese 9 asori ebo afode de mawo sika nyina ye wo dia e o japade na nya bia no ohiani wa no mobroni no oni bie no edebe na trase asembe no waka kire no enkwansa asembe ene wa frɛ na ka kire no ena me dia ade kokko ni fita na abomikom enye sumne hayo eye enibre eni nkunimdie so obri umoja ani a ene kokko no to obri umoja ani lese ohwe esoro fita ya onyankopɔ me bo di nkunim enti red and white no ya adwumaden bri umoja ani no kokko no na abo fufu odi nkunim enti me ma sense de eye red and white ma sense de no mo animre ya adwumaden bomoden bri umoja ani kokko no na fufuo no white na abe yodia na wadi bem tu no obi di asem na di bem a ufla nwera ana ebo hire e white no enti red and white ene ma sense dia ona no obi say na o kala bia red and white asie na ma kire mo no ena ma hu kire nti hu kire ko hia kum kotote anwea so oba bi de no akobon krofo bi wi akire de ne bokro no enye ne tension onya obi kasa kire no enya aboafo a kasa mri oba bi gina ye ka waresem enam de wi abewura mu o me de bo ba ako akum no ma ma ese nan na Kesse TV na wo hwei na wo ya de Kesse kronkron Tano komfor enam no mo hie ti enkane no aware oba ntimi mfa hia enya aware oba ntimi mfa yade enya aware sa na be ma so ntimi nkase me ko oba no ho no anya me de oba no foto say ne wo no ho oba no sei ntimi agya no jese oba no ebia wa mu ade ana otete abusuanim na enso okono yetete no ya anye no ya kasa kire no onam nya me kwanso enhira nka Nyankopɔn di ene ya de sua no efa abakosema efa ya ware no me di besia ye besan ato aso engineer na meboa ye di besia ana engineer me nkomanim ana ye besan ato aso enti mesre adofo mu asikafo no mu sika mpempem no mumma ema obaba akonye momoso menkase be ma nko wale mienu ebi wo sika papa obi wo filling station bro be 10 o transport bro be wa ha o fie bro be wa ha obaba akopa agina boso oba wi adufu pe adai obi be diska kakra ama wa okobodi dua kuno adai onko adua kroje mframa ebu o oba yi mi kan obu afu oba bi atie mi ne bu afu so okunu wo sika tio menka se be ma nko wale bebrewo hwe be ma bi wo ho a otimi ko wale mienu miensa ne yere kro ontimi hwe no akohoma kro ontimi mobi ne makro school ontimi nkobi no akọ wale bi aka ho wa bodamosie enye papa e make sense oba ya obu afu ya me ka asem a obu afu yi me be ka wasem kito abu ate atiefo yi ahwefo bunyim asom na muntie se wo oba ya okunu sada so wos campaign ma so mpene e ma no wale bi nka ho okunu no ma de o mo pia bontia na yere no mbro 100 na sa yere no 100 no esunu obi ani ni moja esunu yade wo ba bia ho me ka asem pa akire mo esunu obi ani ni moja esunu yade wo ba bia ho okunu ni ma etwetwe mpra nyame amu adakọ de yade bia yewo na mpra okunu no twetwe na buru wotwe ho nwi obi ani sunsum na nka wonya abotrete ase na okunu wale ma ba mi ensa kan ho a ena nka nan namba sa no ya okunu mpra no be se wa ha no wode wale wo mo be kan ho a egaye waje aboso akwa for better for worse nti waje be ma na aboso be ma no susuro ne mpra fo be se wa ha sika okunu spend na bontere no wode wale ma ba mi ensa kan ho a enka mpo no ke bi be ka mo nya so mfa so
enka yade no hawo ni nkonua na abeblese aduduru mu no kana afiri ho nyame nhyira mo yebesa ato aso na Kesse TV na akoi koso ahwe na nto aso beba hesi a ye part 1 eno ye part 1 na eno ne mfa ho papa ene part 2 yebekọ part 3 pepa cho ansa na subscribe na share comment na fama unia wate sa opetete wasem abakosem amamre sunsumo hintasem afutu sem ya ekakuma afutu ebisu di babiala wona na bi kro ntimi ntu bia na dia bobla tu na ya hwe na Kesse TV ho na nipa ho na behunu nyansabo akwa oya di Kesse kronkron Tano komfor a onyankopon heda siesie no na to abosoma no akomu university akomu posek akomu lecture ya me lecture na ma mo hunu benkum ni nifa me mo hunu benkum ni nifa ya di ato wa wasem bisa bia obetu bisa edi enti na komfor mu yesei edi enti na mu yewi edi enti na fa ha edi enti na sene ha edi enti na mu yewi edi enti na yesei edi enti na musuye ena na obi bisa musuye kira ase ade bia fa sunsum sem biala ho sunsum nya akom nko sunsum sem ho maso daye mantiase se ne ko wieye ade se ne yesei na o ya de Kesse he no way obi na kai o say no way for Satan ade bia no abebisa sunsum mu asem a me ntimi nka nkyerɛ abakosem nananom de kyeme kwa nananom adawroma me sumsumpa me brɛ me ho ase hya adom na ase fi sɛ awerɛrɛboa na te anadwoboa kasa me dam ase nyame nkyerɛ obi a bye bye.